Woyɛ director. Emre bi etwa me hu sɛ wote TikTok so. Wotsi ne suo. Medika hu sina. Lady ne se ɔne wuntwa. Na sɛ wo paa na sɛ ɔne wo betwa na yɛ sɛ wɔnyɛ wo yera na. Ana won kisi. Or say director no say the boyfriend me na scene na ye twa no ye be miemia ye ho asoso ye mu aye ye kisses and was one donye na wontimi ne apache entwa sini Enti na nya wo se na aporo. Roy set up make okra ma say to spray kakra kra me resen ka get no kra bon say pose o perfume ye fe Pose what ya to so. ma ye swag bi kra na me de koduru ho Na gay said it was sitting ho egu so na chese wote wo no mitimi so woni padua nyina aye basa chese why basa am say wunya asase kura nka mie na kwesem. How was the feeling? Sa reaction koso no. On say director ne frame me no me wo hwe me videos o TikTok a me ye videos say me de be share me nuanom a omodidi dem ne the way si treat nipa enti me ye videos o start enti me wa atade a me de share video no I said up one costume bi enti time director ne frame me na me ba na me twa scene ye me content na me mata de no so me di twa sa content ne sa anema no enye normal costume bi enti me ba no na mka che director nse me wo ba bi no so bla betwa scene ansa na akoboa ho enti me de sa costume na ye de e baaye. Aha ye Joba Trend TV mema obibia akwaba. Joba Trend ye o YouTube, TikTok, social media bebia obetimi afollow ye. Emma o remfi se obeshare ye videos no na wode o comment aba. Adoma na de nifa so na abroni friend notification bell no eya aboso ne fato all na the videos ba when you be a share na wa share ama afofro so ahwe bi. Enne me nkoma na me ne obetwe no me pese me ka che se bibia ni wiase a obema na si ukwan se ontimi nye bibia pese wo ye bibia ntimi nsi ukwan me twa me ho aba na ma be kire wa de kronti am se woni hu kwa se o ka se we nti me ntimi nye wi twa me ba sisia Omoba village and apartment pokia say amanfo one mabawafo a waso masene na da bia metimi de enkomo twetwen say ebrew wona ba no na etwa gudu frew ene menne yam papa yi manuel kwamra na ntechi a dodo na anim ni se efre no osomfo pozo ena ebetwetwe nkomo eno nti na medi ka ko say woni reason bia asa obeka say we de mintimi nye isan sema yesei isan sema yesa mi din komo ewia obete mase papa osomfo pozo na ho te say Emi adoma me na enema ba o set so minim say wo ye adwuma wo na ye director right yeah emi ana me direct scene no say me cameraman no efa papa efri ne na ase ebesi ni sura obehu se papa oti huichem that means oye disable na wama ensi ne kwan se adoma chede anyame de bewura ne mu no onye na uye disable oti huichem yeah na o direct enkofo a omo nan ne omo nsamienu esisi ho e wo set so nano bi na me direct obi scene bi also true maker na we na madam ba ko gina say na oppose won true maker na eden na akere nso won communicate ne say mete ho nanso mitimi ye di obi a onanti bia etimi ye yeah say wadwen no eje adwuma nti disability no kra ma wo nipadua no embrace ha me ankasa me per se no aya meta di nkomo bi kire afufro obohu mi se mete wheelchair ba me per se no me hu se mete wheelchair nti de bia no me sha afufro nkran ehu se obi yale a ewodi nipa bebre na adwen fa ho ba de me hu ni se e ka se nkobi yale a ni oda wa wonti mi nye bibia
Ona nko se yɛde yale for frɛ no. Ti me pɛ se no me nka ma me ho sɛ me yale. Because say oba ye obusa me questions. Kyerɛ sɛ wobeto sɛ me yɛ adwuma set so me ana me diet sine no. Nti obi oyale da dem, obi oyale, obi timaye. That's all. Nti we ni de wani so na de hu nsɛ me te wheelchair. Ba me kra na me honhom kyerɛ me sɛ me ho ɔden te sɛ me nyale. Osomfo pozo na adwene mu no otu mirika e wo na adwene mu. Ba ye na ehu ne sɛ oyɛ physically disabled. Na osomfo me pa cho. Hwi what's name e free da ye wo. Ana time bibi na si ye na de obetena akonwa we. Aya na me nta enye interviews bebre. Now no the ntia me nta sorry. The ntia me nta enye interviews bebre ne say ya mfa ngome. Me nanti ya be 15 years. Me obi a na manage football ho. Nti that could be me na me namfo call park so ana ye bobo. Igina park so a ye bobo na me ho ye mbasa. Ti me ka kire me namfo ne say the way me ho si ye me no minti me mobo biem. Nti o mo ka kire me say o me mo kakra anya sa me free mo e be hye wo mo. Because me wo 15 years na me ni wo me ho so. Nti na me hu se me ho oden. Bo a obi ebo bi ni me hu ni se na me so me nim bobo. Igina park so me ho ye mbasa. Me si minti me mobo no me namfo so free park na so e be hye ti bo kakra. Me sa to aso se me bobo ne kakra me bo na me tin kasa still ano. Na hona me nyemie. Ti me ro jesi ana hye me de ma me namfo na me ko fie. Kodure na me ka kire. Ka kire me ofa se me papa se de me ho ye meni. Na me papa se me na ho no miamia me. Me da ho no miamia me na de rob slam. Osi me so de nyina me so de jama matiato. Me so de jama matiato. Me hu ebiem. Wo park so a wo no namfofo bobo no. Na honam ye obasabasa udru fie o papa massage no. That was it. Into hospital no a DNC ho. Oh, me koda hospital kra be 2 weeks or 3 weeks. A day be a near doctors no one me pan na a day. By now would pan. No. Free sa time ni na me hu bibia o me life. Nti omo se me da o kakra na o se doctors ne frɛ mabusuafo ka kyerɛ omo se enyeye. Nti se ebe ya omunya me ho kabo. Ti ese me ma me papa ne mabusuafo ano mo hwɛ mo no. Omo su gya ho ba fie. Yes, esu ne we kan no bi se na doctor na se obewu ada na ne monkofa ne mafie no obewu fie preko. Ti mabusuafo sa akɔ no mbefa me free hospital de mbe fie. Sa atam no nyina me hu bibi. Me ho ye se etom ne ka kire no. Sa atam no ne ye se de me ba fie no. We na be kire ha ne de me kɔ, we na be kire ha ne de me kɔ, we na kase ne de me kɔ. Ti kodrum re bi no. Me starting say me timi atena se kakra no. Yeso omubo fie akonwa. Ti se ne wa akora foforo na apese wo de gene tata no. Ti omubo fie akonwa na ye de mi ahyem ne ye de sumi ahyem anim. Anime. 15 years boy. De duru ye no. Me say start entena se foforo. Na masa be start na ntie so foforo. Ese ba bia metan ni meti a me de behwe no. Se me de meti ne hwe ho a na sa anwanse ne be wura manum so be wura mehwene mu kura na mentimi nka hwe. Aje se obi ne betimi abehun sesei. Asama yesi metimi kan se hu me ho. Na eno kura na yesi me kan wa ante waso a unte de me kan. Hu me ho. Edimi chini ya. Enti ansana mani beba me ho so no. Me hu se yedimi akonsa wom. Tinsawum na doctors ne ye omadwen se omo be treatment kakra no na mani e ba me ho so kakra. Ani ba me ho so kakra no so na akoye te se now no ye de me share akire. De bia me bia de se obi na support me. Oh my brother bonim. Nti ubusam se kwan me fa so me na ye me ya. Me na ye me ya ya mfa mfiri efun. Me fa na sase so. Nya be 15 years. Na chese me pa abusa wo se wo picture wo ho ana wo gina ho kwala bring picture
na ugina ho. Me wo pictures sisi a me dem. Me wo picture wo ha. Me na anya me ya. E okay. A me ne me nua me di na chikura atwa aye. Me ne me wo fa ase a me kuta na atwa aye. Me hye mpaboa te se obi a me kɔbɔbɔ me wo pictures nyina up to neck. We na kyerɛ yɛ sɛ ewiase no bibia betumi asi abrebia nyame anim ni mera ahoyie sɛ 15 years deɛ na wɔwie GHS anka enemu a obekɔ SHS but abrabɔ ɛne abrabɔ a obi nim deɛ ɔkyena ɛwɔ yɛ nim ti no abrabɔ saa de no kɔ akyire biem ɛma ne bɛhyɛ ase foforɔ ya yɛnhwɛ ne yɛma bi sei na yɛnsua bibi mfirim na yɛhu sɛ nipa sɛdeɛ wosi bi adakɔpɛ bibi betimi ahwan wase akonwa enti no efiri saa mmerɛ na ɛba na obusuafo ma me no papa hu sɛ deɛ yɛba no waka hwiche mu no wo saa de to aso kɔ school ana Me ankasa me per se no me start life na e born na manage ho. Enti me school de na me mpɛ. Saa time nim no de yɛbo me da ne da nyina ba me na me mpɛ school. na kyɛ sɛ woyɛ wɔn maame no hwie fufu ana wɔn asɔmrikam na wɔn akɔ bɔbɔ ni bi hu sɛ bɔɔ ne deɛ first de ampɛ school foɔ ɛnɛ pɔ bɔɔ kɔ bɔlɛs nti wo na wobɔ ko wompɛ school wopɛ bɔɔ Me de ne sɛ sɛ me maame wa na wo ka me so nyina na ɔmo kyerɛ sɛ me yɛ ade wɔ fie. Ba me de yɛ bɔ. A sɛ nka sika wɔ fie anka me na mepɛ sɛ bi yɛ de me wakɔto school a yɛ bɔ. Enti me ne mekɔ school kura sɛ de kura na me hunu. Enti me de ne de open baabi a me wa ɛyɛ bɔ. Ɛne mekɔ akɔbɔ bɔ na wo so wo bekume wo maduane ne kura na then mepɛ bɔ. wo maame no di wukyini no wɔn mu ankoduru baabi ankɔte sɛ mo bɛyi bɔɔ yɛ betumi de na koduru akyiri enti na wɔsɛɛfoɔ bi asɛn mo ba na brabɔ abubu na gu hɔ pɛ sɛ kyɛ sɛ bɔɔ na wobɔ ne ti ɛna ma wei to wana Metimi aka sɛ me maame ne me papa ɛyɛ obi a mepɛ ɔmo asɛm. Ɔmo sɛ pɛ ɔmo asɛm. Mentimi nka nneɛma a esi wɔ ahyase anim. Ɔsɛ duru mmerɛ bi a mekora metimi aka no kora yi a me maame ne papa de me kyini ya mpom a me duru mmerɛ bi no mebɛyɛ abusua so bɛyɛ den. On sɛ condition we ukɔ mu a ayɛ na ɛden sɛ enipa bɛbɛn wo anaa enipa bɛdɔ wo. Ti maame mu de ɔmo de me kyini ya na eduru mmerɛ bi no na me nhyɛ da koraa na ɔmo nhyɛ da nni nkɔmɔ gidigidi. wada ne ho ankonam gyeze Ɛbɛyɛ sɛ eduru mmerɛ bi a na wokɔ condition bi sɛ yɛbɛboa wo. Ba yɛboa na abɛɛsi a wontimi nkɔ nsuo, wontimi nkɔ fufuo. Yɛkɔ afuo mu a wontimi nkɔ bi. Nti wobɛyɛ bɛɛden. What I say? Enti saa tam nim deɛ nsɛm a metete ya ne sɛ yɛse na mebɔbɔ so na me fa mu a yɛde me kɔto hospital a doctor reject me ne saa ne man. Ba se yɛde me kɔ baabi a me aka kyɛm sɛ yɛde kɔ baabi kɔ yɛse yɛbɔ enti na yɛse deɛ ɛno deɛ me nhyɛ da enti bisa. na wonyini yɛ nsuo na asɔre aba ɛne asɔre a yɛkɔ nsɛm a yɛ nanananom yɛ kora kɔ asɔre a nyame timi yi kyerɛ asɔfo no ɛma ɔmo ka kyerɛ na wonyini yɛ yi wonkɔ asɔre bi a ɛnte te bi a wom sɛ wonte ho asɛm wɔ baabi a Oh, makɔ asɔre. Meyɛ type bi a mempɛ nsɔre so kyini. Adeɛ nti a mpɛ sɛ meka saa asɛm no kyerɛ no obi a wɔhwɛ biara ne ntie saa asɛm no. Mpanimfoɔ sɛ wofeefi si a efunu ani ase a wohu nka ma asɛdeɛ kyɛ sɛ wohu no sonsono. Sama wofeefi efunu ani ase a wohu no sama. Nipa dodoɔ na ɔmo kyini no ɔmo saa fa ade so a ma me nkyerɛ adeɛ mmienu mmiɛnsa bi. Sisi a mewɔ sisi yi mewɔ obi a ɔbɔ mpaeɛ boa me. Mewɔ obi a ɔbɔ mpaeɛ a metie. One mekɔ asɔre. But wonim bibi wɔnhwɛ a mɛkɔ asɔre a me akɔka kyerɛ me sɛ me maame ne papa na ɛyɛ me. But wɔbɛka kyerɛ wo sɛ maame ne papa na ɛyɛ o. Ba wɔntimi so mmoa wado at once wɔ no. Menim so ate ase a mehu saa nneɛma ne bebree. Na mmom nka deɛ me pɛ firi nipa dodoɔ na hɔ ne sɛ me baa no si bibi na ɛha me kwabena obi na ɛyɛ wo. Me so okay nti ɛbɛyɛ ne dɛn. Tambo we na kɔto buo we bɔ we so na ɛnyɛ adwuma na me ho ntɔ me. What I say? But obi obɛka nsɛm we nyinaa kyerɛ wo. Wo so wɔntimi mmoa wo.
edi me mekwa asɔle bia ebia yɛbɛhyehyɛ me nkɔm bebree na ebia bɛka nneɛma bi ama now deɛ mete ɛfa no abu maba mu no menyɛ di me Nyankopɔn nko adi mebɔ me Nyankopɔn mpaeɛ wo nipa no bi omu tumefo wo nipa no bi omu hyɛ me nkura wɔ abrabom because now no ehia nipa nkuranhyɛ wɔ abrabom enye durumre bi a enkom hyɛ bebree menim sɛ deɛ wopɛ sɛ meka no te ase because onso obato me wobusa masɛm bi sɛ mete wheelchair enso me diet moving but sɛ me didi nneɛma bi akyi na me akyi ni bebrebe a yɛbɛka koraa kyerɛ me sɛ kwabena wo hyɛbrɛ na nkenye sɛ ye o o maame na wo sɔle a wotɔ aduane mandi no ɔna ama se ayɛ ebetimi abasa yɛ nokorɛ nyɛ sɛ me da wo to sɛ bibi ni wiase obi obɛka bibi ni wiase bia no onim nyame tumi ade bi ewodin bia hɔ nanso sɛ durumre bi na wantɔ obo a wobɛkɔ ba bia me aka asɛm bi akyerɛ wo a wotira nye yi a wabambebu ene da hɔ no chinchini na ye chinchini a sɔfo we se ne yakofa adesoa abeto ye ho so nti ba bia yɛte no ɛhɔ nyame wɔ hɔ yɛntena hɔ a metwa me ho abasisi Meza mama kwa baby oguzwa ehwe me Ojoba Trend TV. Mene osonfo pozo na edwedwenkomo. Osonfo na is there be an instance wa kwa baby na sofo bi pesenka oma osole nante da. Wa kai masem o. Na asem ya mebeka no. Eye mareho sada no. Je se wontam kese. Come in tank kese ho. Me wontam kese ho. Na wo be yi ntam kese ni nyina gu hansa. Yi we nku ama wo. Da bi ntam kese ndi yi mame ni hia me. Mame madam fu bi aka kire me se me yenkwa asore. Na me call asole no. Na sofo no se obetimi amma nante. Yes, it's instant healing no. Yeah. Sa asole no na wo patase. Sofo no start na wo patase. Ba se wo free patase a one nam Santasi road de koboase. Ba me pese me bosofo ni din. Santasi road de asole bebre ho. Nti bi asofo ni din se bi ayi na dikan se bi ayi. E bi ani din bi agin na dikan. E bi ase gin na bi aka gin bi a bi a u n e bi ayi nti e bi a hospital e bi ayi e. Na ye din fifi na ko so. Enti no wo de maka no se me se from Santasi to boase. Sa ansole egu nyina no. What do you saw more? Said that call was say, oh, problem be say. As in the go na. Would you attend the said DBI last one, first one, keke. What they say? Maybe two. We need it out to two. Actually, not your 70 years. So for you say, first, no, the anke chadie, any anka and century name. Waji deeper. Oma obi akoto anka twade ena obọ mpa egu so se onuma de ewu mu be firi mu me man ka twade na ye fo onuma anka twade fo ni nyina instant de bi se me pese bibi atimmu ne ya alesa ne ye mo ma me nan ka menye dai eduru ebi no amfa bi anya se de na we na asema me twade so nim sa no oso bitimi de anka asofo na ogana no ebi se nsuo ebi se koko ebi se nkuto ebi se imposesi akramate se dokono ne nchina mo ho ene ye be men ene dokono ne nchina dem ne cameraman kire ho ye be ko ye kwa ase yakwaji bi adi ebi nso se abura mu nsuo obi aye ne de ya one de ti sa asofo no na ne nse nchire ne da no se yemfa nka etwade konse sofo bitimi ka ye de apple na ebe bibi onso eba dia na aba dem se da no bofo ne ba ye no se anka etwade odi a obewa mu obebo mpa ye go so ti ano anu adibi na de twitwi ba bia eha obi a owi obo mpa ye a obekọ ti mi sister ba ko ena ko e because me madam fu bi na me ye ko e ti mi sister na ko to anka etwade ne be na so o ma me for because mepa ya alesani yi na obo mpa ye wie ye obo mpa ye ne wie a okan na modi anka etwade no na obo mu wie obo mpa ye ne wie na abehwa anka etwade de wo am se we na
bodwan kora mfa no ho tam na mehia mayalesa na maame me wi ade nyina wieye owie no wo yi ayalefo wo mu awo se papa yi be ponte me no me yetam me kɔ property no so eja me de minim se free wo kɔ de wanya ayalesa me benya me healing papa yi de me kɔto property so ɛna ɔmo yɛ mpae akɛse yɛ bɔ mpae ne mpae de ma kasama mu bia na me boa ewie no wo ye we ewie ya no aka kyerɛ me sɛ me mmerɛ nso yɛ ɔbɔfo bi wɔ ha ɔba a ɔbɛyɛ n'adwuma but ne saa abɔfo na ɔso ɔsa te sɛ me condition no waama saa asɛm na ɔka sɛ wo se sɔfo ne se ɔbɔfo a wɔsɛ abubu afɔ yale no waama yɛfunu yadeɛ de ɔse ɔbɔ mpae ma wei sɛ me deɛ kɔ wei sɛ sei yɛbɛyɛ 6 ɛna ne yɛ na ɛyɛ yɛyɛ bɔfoɔ no da no waama na ɛda no mebusa me ho sɛ deɛ maa ne yɛ me yɛ nyina sɛ adai saa adam wo sere menim sɛ saa bɔfoɔ no na okotogo because ɛtɔ da bia ya na asɔfo no ma nneɛma bi timi hyi nipa wo sɛ abɔfo sa nyayale no ɛyɛ operation ti bia na ɔwɔgyi na ɔyɛ operation saa da no na no nyɛ ha because ɛda no yɛfɛ bi yɛ sɛ deɛ yɛfɛ bi na mesi sɛ wo se wobɛkyikyira ade a wobɛhuro mesi obi kɔ asɔle no ɔba nsuo ne nneɛma ayiri ne ti no wɔhwe a no wɔ ku ne nyinaa no ɛnyɛ sɛ meka wei no kyerɛ sɛ ɛni tumi obi ka sɛ saa nneɛma ɔmo yɛ no nyinaa ni tumi ano ɔboa onyankopɔn ɔde nneɛma bebree yɛ nsɛnkyerɛnne wɔ nipa abrabɔ mu mpo wo kyɛke a opagya mpataa de kyerɛ soro ma mpataa dodoɔ na abɛka ho ma nipa dii onifrɛni no ɔde fam nɔteɛ enti metumi aka kyerɛ sɛ saa nsɛnkyerɛnne ne nyinaa no ɛwɔ hɔ Bible ne baabi koraa tumi ka sɛ modi masɛdeɛ ne me nneɛma so yi a mobɛyɛ nneɛma ɛkyɛn me die na yɛ sɛ biribi wɔ hɔ a nipa betumi ayɛ a Nyankopɔn betumi ama ne saa tumi no nanso enei no asɛ adane what the mpɛsɛ me kyerɛ no ɛnɛ no asɛ me hu ni sɛ akɔyɛ challenge bi ɛwɔ abrabɔ nim that's all sɛ asɔle na nso asa church political parties ɛyi asɔle we yɛ party we asɔle we obi yɛ campaign man me tia wa meka sɛ brɛ ma asɔle me sɔfo yɛ papa onso usia me meka sɛ me mbra sɔfo yɛ papa enso ni nyina nya me kure ne yɛ som na me pa chom pese mbuza sɛ how many years now na why directing no oh me yes ni adwuma de metimi aka sɛ 10 to 15 years there yeah me fan say 15 years there menya 10 to 15 years na utwitwa sini no bi me director me di na chi esua directing e fe no na nasal be di ako director ba bia obi a no me chia o Yankopɔn nhyira wo sɛ ene wama me nso so obi abɛn me na obusa me nneɛma bi a metimi yɛ na dodoɔ na nam wɔ so e fe no chifalo ye ya sare be di akoya okay wono na udi na chi o che direct yes wona me di na chi papa ni ukodi na chi na uye disebu ya uti hwichem I'm putting off say wo de say de ositie de ba se ntumrika untimi ntubi I say wo betwintwa amanem de wo de gina ba bia ansa no mo na ne mra na kire match oye obi a ofa me no de ntia ma me ne kan sinim ne obi a wo hye me nkuran oba ye ho so obetwa sini ho ye he mete atasoma society o yeah ti omo no mu twa sini no na me ko gina wa na me hwe bi ti me hwe bi na bia me se me ben no na me se director not yeah pozo Ghana haso so obi a ne na ye bia friend pozo yeah pozo boko de na me se an na me se director me se me no di nkomo o sa meba ti me de na me se onso bu utimi fro no aka se me baba o ma ti oye sin ni wie na me won so omo kọ na no se a me kwamre pozo yeni nkomo no ba me nchen
ade pose bi o ha na am so director me de adwuma ya me fo me bia me ye o no so oh pose me do be si ni wate Jimmy number akona no dan number mama at once yeah nwumre e kona na friend director me number ni o oh okay pose any me store ade chen na friend director na maba ha na amaba ha pose na we na msimu ofie ya oba bi se nti try na obi mfa omla na mkoe me koduru ya me dio meto na oye na adwuma aduane ba no so mfa pose de emre no ode me de ebre me mama ne nam me se ai pose kan kora me se ai madi itwa sinsin nyina wie ye move akoba bi foforo mfa pose mbe sha me ka anim ti saade na oye no at once na me benye feel bi se blay ya hye me nkuran papa yi ahye me bibi won say me kan sem bi say ye man we na ye wom no se udi dem a din se nipa kora beben o eto da bi kora na wonnam na o frɛ obi abusa na sem osusu se o besere ni sika enti face bi o de be ma no o ye oba so obi timi dwen ti se asa o bepe no but papa ne ye obi a metimi aka se o ye me yie afe menene status a set no so na wode me call back ko mienu yensa no edi be 2 weeks one of them suppose me be aba mo side o boy na da na opia oba no wode watena side on wontimi mani mpia na anya nkakra nka na wompe location ma me call ya so na mnya locations no enti na afe de oba obi o so ofrem na wode me sikem pose o where enfa na beboa na mde nam yenkwa ha mafa hada ye kwa ha ibenya bi eno ano no ti papa ne ye adwuma na ode na konwa besim nche pose hwe since no de we si no nti papa mate na mehwe oye bibia na mehwe oye bibia na mehwe da kono ka so person odi mtwesi na mso papa me mpesi ni biem na emum se de wusi direct movie no me person de famidi wachi na me nsua de so ye okay di na chi ba ko me nu ensa na afi na me hu se me sua bibi de na mu anaja me am start se me ye madwuma na wo ye director emre bi etwa me hu se wote TikTok so wotsi ni suo mirika hu sina lady ne se oni wuntwa na se wo pa na se wonu betwa na ye se wonye wo yera na ana won kisi o se director ne se ne boyfriend me na scene na ye twa no ye be miemia ye ho asoso ye mu aye kisses eno so wondo onye na wontimi ne apache entwasini enti na nanya wo se na apro Roy Sata me kokra ma say to spray kakra kra me hwese nka ga no kra bon say pose o perfume ye fe pose wa jaza what ya to so ma ye swag bi kra na me de koduru ho na ge se de wo sititi ne ho egu so na chese wote wo no mitimi se woni padua nyina aye basa chese wa ye basa em say wunya asase kura nka mie ne kwesem. How was the feeling sa reaction koso no on say director ne frame no me o hwe me videos o TikTok wa me ye videos se me de be hye me nuanom a o modidi dem ne the way si treat nipa enti me ye videos o start ti me wa atade a me de hye video no o se da pe one costume bi nti tama director ne frame na me ba na me twa scene ye me content na me mata ade no so a me di twa sa content ne sa anema no enye normal costume bi enti me ba no na mo ka che director nse me wo ba bi no so obla betwa scene ansa na akobo aho ti me de sa costume na na ye de e ba ye yes enti em so ohun me na no pose what's up about man now because so na me can say yeah this pose that's how about that appearance is very bad one come ba me pa say what me be gina obi oni ka say yes awe no so ka say wuntimi ne nya dia na say ohun me no ohun say o normal ohun say me normal tie ne o keka na adwen bi a den e kire me ti wono kra me ka kire director no say be ya o mo obi pray say ro no kra wunye bi menye bi no so there be nti ko dru fie no hai ye pa na ge ya emi
na meyɛ m'adwene sɛ meyɛ video ti me video no na meyɛ no for sɛ meyɛ awerɛhoɔ adeɛ bi oba meyɛ a na te faa so na wuti no su na mesu ya na sɛ su na wusu a blackmail ni gana mesu agu no so asɛm kyɛ nyɛ yɛ bi na asɛm wɔ sɛ ka wusu afiri mu kɔ yɛde nyame ase aseda nka nyame sɛ wama asɛm afiri pozo mu kɔ kɛne su a wotutu a pozo bɛsu agu me so ha no ka me kora mɛyɛ basaa enti wusu na wusu yɛ ne maa girl no ɛsɛ abɛpa a wakyɛ wo nana wɔn sɛ esu no na ano ɔden o ti mesu wie no ɛna girl no amanfoɔ so started sɛ ɔmo sopa no ɛde tag no nti na ɛsɛ wɔayɛ mmerɛ ti enipa so yɛ nipa ɔbaa na ɔsɛ ne chopper no mede kyɛ no because enipa yɛ mfomsoɔ ɛna mede kyɛ no ɛsɛ wɔ kasa afei do ayɛ ready obɛyɛ onu nanka kiss ya na one farmer we ko betu to left right and center na ada no one man ne wanye road na want to kiss no say kiss nka betu me ji tu mu say afi de me ye adwuma nti ye movie no enti uko social media na search movie na ubo say my movie no but kisses na na ewo mu ne sa ne man de me ana me ka say me kura me nye bi o ma me kwan say de afi de me pese me ne be bia no ne nye ba me ka chen say se me so ni mo ne sa na ma ne de menye ti ono anka say e kire no behu se me obi asa na me kura no me mani pa ni je me ye cool dem say wo hwa na ono a ofiri fie so ba no nenye on se to de bi obo ofiri fie ba issue ho nti em say ene ma asem no be si so nti to de bi a me nheda mfa blame ni nyede e ma no because asem ni si e no ya ankasa ye didi ya honkomo bebre asem no ene wo ho no Bruni Cabrofo bi said don't judge book by its cover and here maybe my first appearance no a deceive we mistake mami try me home races ya Beta mama tina si bi me gidi yes enkomo yi wan enjoy papa na medical aka no se ohun obi na se ni nipadua kwa ni bi adidem a enyusu eno anginsi no na okọ no unim de ewonim hozo na me pa cho o yere menwale yo na o kanchi mebio meni kanchima kura menya kanchima mepe menya yere so amepe ena won se kanchima na de bekwa akoya awade no enti mi kura me no tie isia na bi obi afra o number say o proposal ane me so me nhwe me ne yiri o ma sam o yo na adenti na this age unire ana untime nyadwa ade mame kan ade wo hu ni ho ana me ni wo se sam junso ya bi nya junso de so bi junso de akokọ kora ajunso akokọ kora ajunso ana untime mu adwuma na enti na ama unni kantima ade na mentime mu adwuma no enti se mi kopa bi mbere wa last madam fu bi nkwasa sam obusa me ade pose untime ngo nam se ade na mentime ngo ti pose obetimi ne oba gina wo kora ayi sa ne mani bi nam se eduru wo kora me kotoju kora me chichire gina wo me ka na almost eduru me bia ye fa bi nya se de me ye obi a me ye strong se metimi ne oba aye de empese me bia se duru ahomache etimi pagya no bugina me akola betimi atokali koko metimi de ato akola si so but on say di nti a menwale ye eni di nti a memfa me ho nhye niema bebre mu ne yese o my we me obi a mesua ade se de bia me ka bia na ma kire se utu osisi a wanhwe na ho kire wo a bed din se ne odo beben yes I'm telling you enti se nipa okwo ha obi ma edin se obi te o niema bia ase ma date pen me se but wo was ne pe no wo na ba bibia de ama no but wo do condition no odo be hide nature say opo ba sanka metie na yere nmi a ka woni afiri ofi anka me be interview wi ka ne mbeba oh why not me ko ba bi so me pese oba join me because me kodwem kura be di machi edwem de me nko na ade aso ame but
Ni ewom ni nyina na menko edwom de Unim sɛ w'ani da hɔ paa. Edwom deɛ wonkɔ na yɛde ade aso na ha deɛ wobɛyɛ dɛn ha. ha yɛ nsoa nneɛma enti sɛ me dɔfo no na sɛ me ni wachi nkodwom a wɔde nneɛma bɛsoa me but on sɛ abrabɔ yɛ awadeɛ yɛ abrabɔ nim so what else yeah enti aya me pɔ ɔbaa so ɔbɛboa me to obi ɔbaa life nso a na yɛ enti Na sika no sɛ kakra ɔwɔ de. miniska o ayɛ deɛ yɛde to koko yeah miniska Nti woni deɛ de wɔ fufuo ne apɔnkye. no me deɛ na akɔyɛ sɛ menya banku a na mama obi aka ama me na ɛne wɔtwi mu ko na ɔnya nkyene bi de atale nkyɛn kɔm ewiemfo ba miniska Bɛma wɔ sɛ wɔ ni sika o. Bet wɔboa ɔwɔ sika nti mesrɛ mo mommra na mommepɛ. The last question I made ma say pa. Say yɛ wɔ abato mmerem 7 December bɛto aba na wohwɛ sɛ de wiase kɔna advice bɛ na adbɛma Ghana fo. Ghana yɛto aba Ghana yɛnto aba. Na Nana Akufo-Addo ɛdɛn na obɛsi so sɛ president. me kura me refi Yɛto aba 7 December bɛto aba. ne ɔmoto aba mpa me deɛ meto aba but now no wanhwɛ na manto aba ɛyɛ too ten ɛna no yɛ me call stadium na nsen ya me call stadium sɛ me kɔ akɔhwɛ ball na asamɔgya yɛ program bi ti me call bi me ta kɔ park but ɛda no me call park me yɛ video kura na now obi ohwɛ video bia so nhyɛ ne nso sɛ me panyi bi ɔwɔ my wem bia no now no me besole I'm telling you edi entira me yɛ disable me to aba nanso yɛnhwɛ adeɛ bi wokɔ baabi a kwan yɛ bɛfa so anka disable kura de wheelchair kura bɛforo de ewura inside okura no ɛden yɛbɛyɛ steps me call stadium na me pese me wura mu na me duru hɔnom me deɛ metimi akasa nya me adom me fam ne me nneɛma bi nti to da me duru baabi a ɛboa me kakra me nuanom bi ɔmote wheelchair mu yɛ ɔmadwen sɛ ɔmo pese ɔmo wura mu yɛ mo ɔmo kwan timi kura me call gate na no kura ne police ni bi kura kwan se police ni be video bo nse me se me ne kwan me obi a me ho dwo mpedede ba me duro ne me nua ne pese owura mu a obi se me nua ne se card a owo obetimi de owura mu wai asam oja program so oye free but dem so wodi dem tu pese o kire nse wonyu so ade bi ansa na ade owura o timi duro ono na madam fo ba akọ me ho Mentwa wanu asɛm a wokan ɛne Ghana mpanimfoɔ ne abato de yɛfa wɔn ho bɛn. We na Ghana pani bi ani hɔ. Police ni na enya ne post na. Enye police ni sentina me kyerɛ wo sɛ ye kase ye kyerɛ me be kyerɛ ma ma hu sɛ sɛ me to aba na ba bi enipa kɔ wo mma me chance ma me nwura wa nya aban no de ntia me kasa asɛm na be ntima se o ma me 1 minute bi na me nkyerɛ mu sida guy on disable neighbor ɛwɔ sɛ police ni so nsisi yeah e ma me bɔ ne nsakura sɛ wonya saa de na wɔyɛ no na wɔyɛ saa de na me so me kama adwen akyerɛ no obi sam saa de ntina me kasa mka sɛ wɔyɛ police ni but wɔn ma me ntia wɔn ma ntia sɛ nipa ne yɛ nipa na yɛ me no so mata de ma me do nyame sɛ me ho dwoban ko hu me yie good me yɛ nipa enti ade ntina ba bi yɛ nipa ewura yɛ ma kwan na ti asɛm ntia mani abere no me wura mu wie yɛ no ɛna mu sɛ me nua na ba soro hɔ but din sɛ wo yɛ disable abenya ba bi atena sɛ wo hwɛ bɔ yanye baabi ama yɛ but games so a ɛwɔ my way mu no ye obi wom game anasa mo gye ye nua no mo ti wheelchair kura baabi a ɔmo so ka games ho enti so ɔmo wɔ support ne nkɔtena me pacho what asɛm na say enti ɔman na ɛwɔ sisi an mahu ni sɛ ɔmo adi dem no ɔmo mmoa yɛ enti sɛ wo mmoa yɛ de a sɛ me kɔto aba ntina me si nti ɔman we yɛ to aba because me hu ni sɛ se ya enka sebi mpanimfo ni bi wɔ ɔmo badwen nipa bia ho but ɔmo dwen ɔmo yie die ho enti bi da me ka no kure wom sɛ wo yɛ ɔman ba na wo ɔman we mu na durumre bi na wo bibi papa bi ya eni kwan sɛ ɔkɔsa like sɛ ɔkɔto aba na wo wi a wasa akɔko wo bibi yɛ de a na wo ni bibi yɛ de a go ahead kɔto aba
because obi oba bia adwen ne yem ne ne ma ene na busua ho. Mami muso asem atwa to. Nansen ena MPP for running mate or vice president of the country. Ono so a vice running mate. Obe unveiling no e wo premfasa me I believe so. Mintie omo. Want to see a Same time to say mintie party honse. na unti anapoka asem bi say free kwa sega na nya independence 1957. Ebisi ne president bi enhu awaba. Wa jije adwuma te se na na Akufo-Addo. Kwame Nkrumah kura nya adwuma se na na Akufo-Addo. Sa asem no wo say e wo ho ne. On se me kan asem bia me kire say e radio see e kan abato ho asem a me ye free ho. Ma kire oniema bebre. Ntina me say me be sole. Me nuanum bi a wodi dem. Ene me nua bia na asabi ontimi nye bibi no. Ma won hyeda ha no ho. Because on my way me nante enam fame kakra nya me de ama me no. Me nante kakra ba me duru ba bia na ye disables no. Ade bia ne o kire se panyi bi o my way ma o support ye. Ye call prempa samre hoyi. Ye ma disables ni nyina betena training mu. Omu nyina yi wo mu betena training mu. Na emse na nipa na bejeje omu nim ti ba ku bi de. Emse na ni suba de yakọ ese wo. Ene we proceed kro do be wie. Semwes abespa. Me pese me kire nsem mu bebre. So ko ene aye o seat esi wa ma. Me ami mu don sa as media de na yakọ na me. Enti uko ene ya hyehye nkunwa ama nkrofo no mbi. Enkunwa no kura na ya hyehye. Ma ye nyina ti ase se o my way obi aye nipa. Enti me pese me kase o my way no empenimfo ebe nyina no omo so nhwe omo ni bie. Ene omo didem na ye moa wo mo na ye nsoso ye ka ho bi ye to aba. Ni me da se. Asem no kura no. Mi hu de menka ma ese ma ye mmere. Nyame nhira opa osomfo pozo. Na nyame ma wa hoden se de wo be sori na wadi ama wunua mo no nyame ma ho ahoden na edima wo mo na asem no te de esi no yesere mo se uye disability ha enye inability se de wunua te ha wati hwiche ma oye adwuma e direct memma ene ma kese a wo mo nante no pe bibi ne fa wabraboye enti sa said okay wo fro bi abusa na sempo a ebe ne se wo besere ne sika nyame enhiro bibia da se ne ye besere